nyina onyankopon ene boyen nyankopon ene bo obi bia nanso so no onyankopon nimdie mu no wa ma yensa enyina anye pe e kire se abrabọ no yenyina yentimi nye pe e wa abrabọ no mu mani nye yeda ne santi sa na onyankopon ne huhu mutie even heaven hona ya kan kampo no ba bia ye onyankopon ne tena bre no ahohum a atwa ne ho ahia tumidi a one wo mote ho no omu nyina anye peda eye enidisuo saa na ye enipa mu soso ye dada setena ye mantamu ye mono no ne ntwe aso enipa ye wo ho nyina no enye saa na ye nyina ayete na ebi wo nhyira echebi na ebi so nhyira ano odin sini bi ebi nhyira emu oduru sini bi se ekoba ne saa de a na de ne sese yeye na ne na de sese yeye ne se ne beye ne betimi atena wa asomdwie mu ntim age se obuo ene anidie eba ye ntem ewo brono ana abusua ye firi mu bia na woni obi firi maame baako woni obi firi papa baako enso maame baako papa baako na amu firi no bia na wadwene o se eye wunua enti unim se ye wunua no eni nkire se wuni ni nyina wo enhyira baako enu nkire sada obi betimi aye wunua obi betimi aye wo faase obi betimi aye wo fa obi betimi aye wo soa ensusu na sa nipa no ni nhyira edoso na nimonyam eye kese esene obam ensu bia na ye ba hunamani a hunamani no na wanyini tienie bia na hunamani no na wanyini che nipa no but nipa no so spiritually no bia na owo nhyira eso sene wo se saa niema we na wa hunu a wati ase ebem wa ye mistake bebrebe na ama wa hwe ya wa ye obregu adwuma anase ba bia esese wo koduru wa abrabom no anhwa no wa nkoduru was abrabom ifrise o hwe me nsa nifan ya na o hwe me nsa benkum ya ni nyina no onyame wo botaye ntia ode baaye na ni nyina enye peda nifan edware bonkum na nifa benkum soso edware nifa e kire se abrabo na ye bo ewo ye hu ye baboa ye hu na se koba se ye nyina no ye goro atipen dia ene na obi ntimi muwa obi because what $10 a me so $10 pe na me wo na no abede na matimi de me $10 na ma na mum se koba se bia me wo $10 or $100 obetimi adashe me 10 ana 20 e de aka me de no na me ma benya bia 20 ana $30 we na kire se usika awo wo wanim sene me sa na abrabọ ne tie enuti abrabọ na ye bo no sedi onyankopon nimdie mu ene ne huhumu tie no o hyehyɛ ne nioma pepepe na ototo ne nioma nyina yie sa na abrabọ ne tie na ade a wasa wote ase ne se enhyira bia awurade nyankopon de bema wo no sa enhyira no eye tumi ene ode ama enti utumi a wo no ne dodo ne be kire unhyira ekura wo so ati ase utumi a wo no ene ne be kire
enhyira dodo a ekura wo efiri sɛ every blessing bi a Nyankopɔn de bɛma obi a no ɛyɛ tumi ana obroni bɛka sɛ power ana sɛ tumi die authority ɛna Nyankopɔn ɛde akyɛw ɛno ti yɛfa kyerɛsɛm no a yɛ nananom a ɔmo aba atwam a wɔn a yɛnim wɔn ɛne ebi wɔ hɔ ne ebi ni hɔ na ɔmo nyinaa no mpanyin se ɔmo goro atipɛn na obiara hwɛ so di ne lee mu obiara nim ne level a ɔwɔ ɛwɔ society mu ɛno nti na obi cross obi ana obi anya aniɛmɔ ho ɛmfa ntia obi a wonim sɛ wɔso na wɔkron ɛkyɛn wɔ abrabom saa de no ɛkɔba no saa ɛmfa anidie ɛmfa mma onipa ɛno nti yɛwɔ enhyira ahodoɔ bebree a Onyankopɔn asiesie ɛde ato hɔ ama onipa na ɔde ato onipa anim na wasi onipa nipadua ɛne onipa kra sɛ bɔ ho mmɔden ne si nkete ɛwɔ asase wei a waba soɔ no na pere na saa enhyira no sɛ nka bɛyɛ a nka saa enhyira no nyinaa mɛyɛ wo dea sɛ wantimi anya enhyira no nyinaa kora mpo a at least emufa dodoɔ na adeɛ na nka Awurade nyɛ dɛ ɛmfa ma wo nti saa na abrabɔ no Onyame ahyehyɛ no ɛne nti no menkyɛ ho no yɛnkɔ abrabom ɛbɛyɛ dɛn na wahu sɛ enhyira a ekura wo level say na wo ana level say na wo. How would you be able to know that this is the level of blessings to which you have at your possession? Now, said ya meka kyerɛ wo no ye wo first enhyira Awurade Nyankopɔn adi ba onipa na no ne yɛfrɛ no 0 degree blessing and I say shefa Hebrew kasem no meka say shefa sa shefa blessing no said ye sitie de say in the realms of the spirit before say bibi besi hunamani no ewo hunhum no before say bibi besi wo hunamani no Onyankopɔn edi nkan esiesie saa enhyira no de ma ansa na apie wo hunamani eni to ne yɛfrɛ no 0 degree blessing and I say shefa blessing kai huru say adeɛ bi ebesi wo hunamani bia no edi nkan si ewo hunhum mu ansa na aba hunamani eni ti yewo enkrofo bi wo abrabo we mu a di omu bedie di ombenom di ombehye di odi ontiri beto saa dadwene ni nyina no eye Onyankopɔn dadwene ene wo nkrofo bi wo so a di obedi di obenom di obehye ana di obepre anya bia no eno enye Nyankopɔn dadwene ene mfa Awurade ho agye so onipa na osi nkete na ɔbɔ no ho mmɔden ɛwɔ abrabom ansana wɔtinye nya saade no enti obi wɔ hɔ abrabɔ no ɔbrɛ paa yie but obi wɔ so abrabɔ no ɔmrɛ da ɔmrɛ no wanya otu anamɔ ketewa bi na ne nsa aka but obi deɛ ɔbrɛ paa wɔ abrabɔ nim saa enhyira wei no sɛ watimi ama Onyankopɔn ɛde wo din ato nakoma so na abra a wada anadwo na ɔno Onyankopɔn asiesie wachi ɛde ama wo ɛne nti sɛ yɛ store ɛna wabie ɛyɛ company ɛna wabie a deɛ tie ne sɛ
abra wada nadwo da ho no na onyankopon enam se udin eda nakoma so na wasiesie wachinti no onyankopon honhom enenam anadwo ewurawura manfuo fie ebobo oma punum na onyankopon adirect enipa ama oma ba o store ho ana wadwuma mu ho na oma be purchase ye was saafo no ho omo yesiesie wo mo dada ano enti enhyira bia spiritually onyankopon prepare ediama nipa na empie hunamani no sa enhyira no ye frɛ no 0 degree blessing and I say shefa and only ye frɛ no divine flow. I was say onipa bia no unya divine flow. Se uni divine flow a ubebre pa wa brabom ye wo bi wo ha wo bre dodo wo bre pa abrabo na wo bo no utim se abrabo twa wachiri ma udi sia na atu o pe bibia o bre yie unim nipa krokro a ukoka wa asem a kire no de obete wa asem so a otwetwe wa na wagya ne saa onimua bia de ma onipa ne hwe wa ma woka wa kosem nyina awie na waka se oh enka last month na ba ya nka meboa enso wo kan wa hwe wa mo waka wa asem nyina awie enuti ye wo bi wo ha oni divine flow. There are people in this world that omu need divine flow kra say adiachi say you say adiachi na adie na achi no say wan sorry anko sam fifire na wan mra onipa no onidi ye obi ho mpa de wa bre anya no ye sa agifiri ni nsem ye obi ho a onu de na brabo no chese bibie ni ho a esi wo abrabo ni mu ana bibia enkoso ma no sai nipa no oni ade a friend say eye divine flow. I was say oni pa bia wo asase we su bia no unya ade a your friend say divine flow. Na sa divine flow no mu no eno na ya na obenya obi o say asofo ni bi o say me opa no dua de ende ani nyina a divine flow eno eye nhyira no mu nketwa nemmom no e wo say onipa unya sa de no fa se utirim say bible say ye nam hunamani de nanso ye tu esa huhu eno ti sika na wo pe no dwetire na wo pe dia ye adwuma no nipa na wo pe se oboa wo no ade se spiritually no bibi kleki bibi anya sad ya wo hwehwe no nsa nka da ade kodie pote na wo hwehwe no ade se spiritually no bibi kleki bibi before you get whatever that you're looking for in the realms of the spirit. Something must click something or else you will not get it. I was say onyankopon kliki bibi enti obia onyankopon enu onyankopon ka enhyira miensa ene bom ene ode ye adwuma ma ba ku ye grace ba ku ye favor ena mercy okasa niema we miensa bom na wayi na honhom a omoye abofo na omudi wachi. And to most of the time you find favor in the sight of men. Most of the time God will show you mercy. Most when yankopo be hu mobo abere nyina mu efiri se sa divine flow no and divine connection no on say no sa enhyira no onyame ama obi enti obi ho asase we so oni grace bia obi ho oni favor obi ho oni favor to the extent say ni kunu anane yire kura tiri mo ode wo so na okenkan bible o se na Yesu Kristo
onya enipa anim adom ene onyankopon anim adom, which means there was an establishment of divine flow in the life of Jesus. There was an establishment of divine flow. He was connected to the higher realm. So in the realms of the spirit, God always prepare his ways. So what you say? Abripiano onyankopon osiesie na kwan, osiesie enipa kwan. And it's a natural and unmanifested blessing, no? Onyankopon ma obia. Eno sa enhyira no. Your friend say shefa and I say divine flow. Now, you check something from the Bible. You check something from the Bible. Now, when you read Psalm 127, verse number 2, the book of Psalms 127, verse number 2, or say, Kwara kwa na mutia ahima sorry na munyi mahome papa biara mpo anadwo bre na mo bre ansa na mo anya aduane adi nanso awurade siesie di ma na dofo mpo bre a wada. So o se so na o sorry ahowache na o bre eno kire se wunya adwuma o na mmom no kamia yese wo a wo hwemi no woye adwuma de nanso adwuma no untimi antimu de obi ho a waye adwuma for 10 years 15 years ahomachi for 30 ni wasori okotena shop ho a bibi basa bi na asi ni wasa ba fie obi ho a aba adwuma a oyi wa mokro no agye so ya azan wo aba adwuma ni ansa na watimi anya bibie di chese bibia enimwa no enti enu na Bible na kire wo se ma wani na ho na hwehwe enhyira a your friend divine flow. You must get yourself connected, connect your flesh, connect your soul and your spirit to the divine flow of God, and by so doing you shall walk as a giant in the midst of men. You shall walk with 3 weapons, and that is favor, mercy, and grace. Ubetina asase we so any enipa ma anante na obon se ade nyina edibuaw enti wo nhira bi ho ha your friend divine flow enhyira eye unmanifested and materialize ye enhyira ewo hunhumu na awurade nyankopon ene siesie di manipa abra nipa akoda anadwo no na nyankopon esiesie obi wo ha otimi kasa papa me so dae no na oti trailer kesie bi mu sa trailer no eye me spiritual trailer enhyira nko anegum sa trailer no eye enhyira ayema tamane ewo boshen no na me yes spiritual works a anadwo na obi akoda no boshen anadwo obi akoda na me nko a na mabetena asori fie me betena asori fie tenase ma ye hunhumu nyuma na mafre ahunhuma kese de odi ayaresanam de odi nkwatentenam de odi sika eburu sika so nam na odi ba na afeedi mache enti kwan ya obefa so a obenya wo de no obi wo ha me de odie no fa adwuma a wo yemu ne ma obi wo ho so a odie no me de fa onipa bi so na maka onipa bi akoma na watam sika bi no ode ama obi timi kase papa minia bi okọ abrochire onkai mimpo enso begie de se be ba azenete no wakai me waman bi 50,000 bi 100,000 obi o ha utimi nam saa no akohia obi na nipa na boa. It happens zenete de bibia esi wo ho bia no eye real a enya azan bia.
saa nneɛma no ɛnyɛ wo ahoɔden, ɛnyɛ wo nimdeɛ, ɛnyɛ wo tumi, na mmom ɛyɛ onyankopɔn maniyɛ ɛne ne kɛseyɛ a ɔsiesie di ma onipa abere a onipa da na hɔ na onipa ani na ne ho so. Saa nhyira no ɛwɔ hɔ, yɛsiesie di ma nipa. Enti sɛ wowɔ shop a deɛ at the end of the day no wo mfa ho woda sɛ wakɔ adwuma. Sɛ adwuma no hyɛ me nsa a, sɛ adwuma no bi a wo sɛ mede abɛhyɛ ɔpatafoɔ nsa a, ɛno saa nhyira no me connecte na mede ama divine flow. Onipa bia me gyina na adwuma bia no saa adwuma no me gyina ma wa me connecte wa adwuma no e de ma divine flow. Enti anadwo na wo wapon akoda no na wo shop hɔ no me mete baabi a me wo na me ye nneɛma na masoma tumi sɛ wo shop hɔ no ɔmɛyɛ sei ni sei na mfama wo ne magya hɔkɔ. So what you say? Enti ye wo divine flow ɛwɔ hɔ a ɛyɛ nhyira. So when you read the Bible from Psalm 127 verse 2, let me take it once again. Ɔse kwara kwa na mo sɔre ahomaakye na mo ngye mo ahome biara papa biara na mo brɛ ansa na mo anya aduane adi. Nanso Awurade siesie de ma n'adɔfoɔ mpo brɛ a wada. Hwɛ, Awurade agyapadeɛ ne ne ma na yɛfunu mu aba yɛ akatua. Enti wo wuti wo sei no, wo a wo hwɛ mi sei na enka wo sei wo de onkɔ bosom hɔ, onkɔ baabi a no wobɛdi Jacob tumfuo akyi no. Woyɛ Jacob tumfuo agyapadeɛ, woyɛ Jacob tumfuo na agyapadeɛ. Enti nam sɛ woyɛ Jacob tumfuo agyapadeɛ enti no, most of the times the Lord will prepare your ways. When you go into bed during your midnight hours, He will prepare a way for you. This is where He tends to take care of the things that you have. You are your business, you are your company, and a journal obi di bibi beba be share adwuma nim ana obi wo market ho or any bonny obetimi how. Enti eno no ye connect o ema sa divine flow na ɛhɔ ne yɛ ma spirit yɛ suma tumi ma ne ba adwuma nim. Obi o ha wo yɛ sɔfo die na wodi no wonni divine flow. Obi o ha wo yɛ sɔfo wonni divine flow. Enti divine flow na wonni nti no ama wo ministry no ayɛ dry. Oh, you must get the flow of the mercy of God in your church. You must get the flow of favor and the flow of what? Grace in your life as a pastor. You must get these three necessities in life, or else your church will run dry. And to be oha, so for ubechiro, unsole masu ubechiro womo, because uni source. Na nipa bia uni source no so no obre. Into asole bi oha ube wuramu no. Osofu panyini bre, elder bre, sofu panyini bre dia. Any sofu ketua be bre pa chen sofu panyini. Sana ensole ni bi oha yaye. Because there is no power, or there hadn't been any source of formula, or there hadn't been any establishment based on the divine favor, on the divine grace and the divine mercies of our Lord. Enti obi oha obrepa ye wasofo ni bebra omo per church members enu saa die we ena ya na affect asofo bebre mo omo koji aduro no jiso okojo ni occultic society aje se koji moti ya bosom bi ana okoware Queen of Coast insu ase hema oware ni wi a afe na asori ayeye na asori man etimi toka man ana asori matimi man chicken change bi de to no oni sell to me no. It is your connective ema divine flow spiritually no ye connective masa to me na asori man na be hel se asori ba ema osika onwene ho onyankopon na de wo osofo no ohu adwendwene ebe toto nsori ma ana obia owo bi
tie nie obi a owo bi na ɔmma wa asɔre mpo me ɔpatafoɔ me ti we ɛnam sɛ me yɛ connected to the source nti ɔmo yɛ zenitefoɔ no mpo no ɔmo nhwɛ mi o ɔmo yɛ zenitefoɔ ankasa ɔmo wɔ card no ɔmo nhwɛ mi na wɔn a ebi yɛ romanfoɔ ebi yɛ presbyfoɔ ebi yɛ methodistfoɔ ebi yɛ apostolicfoɔ ebi yɛ church of pentecostfoɔ minim sɛ mo a mo hwɛ me no ebi yɛ church of pentecostfoɔ bebree na ɛhwɛ me nanso so ɛnam sɛ me wɔ divine flow ɛwɔ m'abrabɔ mu nti no de bia no abra amada no Jacob tumfuo ni siesie ma me na osiesie di ma me a ɛnneɛma nyinaa di boa me ya na ɛtaa wie me yie na Awurade ɛma onipa kae me wɔ abrabɔ mu hwɛ saa divine flow no ebi na ɛwɔ Elijah so a ɛma ɔbaa no ɛne ne kunu ɛka wɔn tibo mu a ɔmo si abrosan ɛde ma no saa divine flow no abra na Elijah ɛkɔ bani Elisha ɛkɔ bani nyinaa no na Onyankopɔn de ne ho adwendwen ato ɔbaa no so ama ɔbaa no asiesie n'akyi enti sɛ ɔwɔ divine flow na the Lord will prepare you at night and before say daybreak emra no na Awurade asiesie o kama ɛkwan bi a ɔwɔ so bia no Onyankopɔn betumi asiesie o bia ɔyɛ medical doctor Onyankopɔn betumi ama favor mercy any grace aba so ama yɛ de sikani bi obu a wo medical doctor wo hwɛ bi nti Nyankopɔn betimi de yare abo sikani bi no aba hospital not because of wo usu ene oban and said ya we are connected to the divine grace nti divine mercy any divine favor now what the complete flow of divine I can't say flow into no automatically sikani ni beba hospital o beba be hia wo sikani no o medical doctor no asagro obehwe ni bewie no na wone wa be ya adamfo na wa ma osika se cham otimi ka se be ye me family doctor obi o ha o ye lawyer ni se o divine flow no a abra wada no Onyankopɔn otimi siesie wo na wa ma onipa akae wo law firm no na onipa now ubon se esikafo beba wo law firm ho omo ba no ma be ka kiro se ebia papa lawyer ana say papa ye pese wo be ye family lawyer entubo se esikafo eba wo law firm ho sa ade we na ehwim wo abrabo mu a ene ubehu freemason fo you can say ubehu medical doctors ubehu lawyers ubehu judges na omu nyina akọ join secret society omu join secret society because omu adwene mu no eye omu say eho na tumi bi betimi aboa wo mo ama omanya favor na omatimi atu empon ana omakonkan e wa abrabo obi oha wo ye teacher ni wakoma pa ekura wo ntino any say wo divine flow ni ntino ubetimi anya sikani ayonkofa sikani eba ubetimi anam ho na Nyankopɔn ama sikani bi apeko se be kire me maade through that obeye part of the family the opebi omeyama enti sa divine flow we eye nsira Onyankopɔn de bua nipa mo amwo abrochire mumu bi mo ye nurses mumu bi mo ye businessmen once I be activate sa divine flow no e de ama wo de bia no esiesie nti me opatafo me ha me hu bebre adentia because me wo divine flow e wa abrabom me are connected to the higher dimension enti abre bia me madano na onyame siesie ma me enti Onyankopɔn Jacob tumfuo onam akunini ni abrempon ni mapom maso ene de bia omupagya me obi wo kra wonim ni da ye obi wo kra me nim ni da
enso so said you obesi aye waye no na oye masho say dry season we mpo onipa timi kokuru sika se no de achew de a na enye wa ho odin enye wunim de eye Jacob tumfo na adomara kwa enti saa enhira we no mepacho Psalm 31 be your Bible no Psalm 31 if you have your Bibles there Psalm 31 let's see something over there Psalm 31 verse 19 Psalm 31 verse number 19 if you have your Bibles there please with all due respect you can open your Bibles to that place now this is it or say o papa a wodi asie ama won a osuro wo no said ye asi sofa eno na wo yi kire won a odwane betoa wo enipa anim eno ti onyankopon asiesie papa bi e de ama nipa bi a omudwane betoa wo no awurade enti divine flow we no you must be prepared spiritually before it will be made manifested physically. So any form of blessing that is highly unmanifested physically can be termed as 0-degree blessing or let me get the correct word or the shefa, which is probably the divine flow. Enti ewo ho Jacob tumfo wamambi sa to me wo de ma me kura che long time over there 15 years ago enti ache but ye de adwuma boa nipa ye de boa nipa now this is some of the blessings. Now when you read Malachi chapter 3 verse 10 it also confirmed this particular blessings that I'm talking about. Okay, nka Malachi muma etremi ensancheche mudu na or say, and I will pour out for you blessing until there is no room. What you say? Osimi awurade me hwie enhyira de amount. Kopim say enhyira no mpo no, unya bi mfa mu baabi. Enti ebeduru mre bi no. Na onyankopon enhyira na abusu amount. Abusu amount. Bibia doso. Enam so oso obehwie enti no. When say a liquid necessary connotes to the divine flow. Something it's like oil in the realms of the spirit. A friendly divine flow. And to be how we need divine flow. And tina o brewa brabomuno. Unya divine flow. In shrawo ho. Oh, the entire o breno. What the honam na eko. Udu any kind of bobra. Would any kind of bobra to me be any ho? What the one of fafa keke and a boom castle in Yameba. But wawa kuma mudi only say and tontum bomb mesrao. So what I say, 80 and no, and I'm say divine flow in you want ya now tab break a crack. You need the divine flow. You need the divine flow. There's a unya divine flow now. I didn't know deep wow the real ye uye bibia. A cut totin. What you say? So that is how it is. So you must understand. Now, there is another blessing. You will inshira bi wo ho. Your friend panasa. Sa panasa no. A physical manifestation of material wealth or material blessing. Now, if you read Deuteronomy chapter 28, verse 2 to 6, or say, and all these blessings shall come upon you and overtake you if you obey the Lord your God. Blessed shall you be in the city, and blessed shall you be in the field. Blessed shall be the fruit of your womb, and the fruit of your ground, and the fruit of your livestock. Blessed shall be your basket and your kneading bowl. Now, sir, first degree blessing we no. Eno ehunam ani nhyira. Ehunam ani nhyira. Enti sɛ wobeto car, wobesi fie,
ubenya sika edi ato bank account se abrabo betu mpon ama wo ade bi a woye bia be yie wadwuma be yie sa enhyira no a friend first degree blessing enti se wasifie watoka o adwuma papa bi sa oye lawyer oye doctor oye kuani oye teacher ni oye farini oye minister oye MP sa adwuma na oye nyina no ana ade bi a oye no physically bia no eno ye frɛ no panasa eye physical blessing eno ye frɛ no level 1 enti uwo efie mako 100,000 ewa asase we so a level 1 blessing wasi fie te say hwanya uwo efie 20,000 ni nyina ye level 1 blessing ni nyina level 1 blessing sa oba ebeye yie oba ba be ubenya yafuna oba ni nyina level 1 blessing level 1 blessing enti na kenka o so yafunu mu aba ebeye nhyira enti se wo oba ubewu oba beba benyini na oba ko school oba anya sika oba benya kunu papa oba obenya ekunu papa wo so abraba na wo namu no wo so ebesi wo yie ye frɛ no level 1 blessing and only a friend physical blessings of basic sustenance and the basic things in life awo me wo ba what you say wo ba me wo cars obi timi ka say me wo cars masisi fie ni nyina level 1 blessing ni nyina o nyame mu no level 1 blessing enhyira nyankopɔn wo manipa no enye ebi ni car enye ebi ni fie enye ebi ni awo saa enhyira ni nyina no level 1 ni nyina level 1 level 1 blessing enti wo toka usifie te say efie amasisi ajapade amewo bia sika bia amewo bia no level 1 blessing saa na onyankopɔn hu enti eno ena ebua ye dada asetena awo sika ka te say abrabomu empuntuo no ni nyina no level 1 enti obi wo ha wawo wasi ufie wo ka wo bibia sika kakrada bank ma no so ebi mu de kakra so ma bosuom e de abo sebe baby ni nyina no level 1 blessing we call it the level 1 or the first degree blessing enti obi wo ha wo ye sofo say sofudie na wudi no obenya church members kakra o church members bedi dia ma obi adi ombeto offering kakra obeje tithe kakra collection so abam kakra afọrịbọ kakra bam sọfụ ani agye sọfụ anya bi di abonkwan dewa sọfụ anya bi edi atoko papa na sọfụ anya bi di atoblastic ayi sebe ni baabi atete na bodwe se ho na de bia sọfụ look fresh saa sika we nyina na onyame dipa onyankopɔ mu no level 1 blessing sikani bia say sikani no ofa nyame akwan so ana okum nipa na di nya sika ni nyina ye frɛ no level 1 eno authority ana power a nyankopɔn de ma so de medi nkan ka kyerɛ dada no enti ade bia wo ɛwɔ abrabɔ yi mu a ɛfa onipa dada asetena enkan kɔ ne mpuntuo bia no sa obaba be medical doctor obi wo ha o se me baba ma medical doctor me baba medical doctor obi wo se me buy a lawyer obi wo so an buy a judge me buy a contractor me buy a businessman me buy a lecturer me buy a professor me buy a teacher me buy a nurse me buy a footballer ni na ye level 1 blessing abrabom dada asetena ball dada asetena
doctor adwuma dada setena, lawyer adwuma dada setena, teacher adwuma dada setena, professor adwuma dada setena. Ade bi e fo nipa nkanko bia no eno your friend first degree blessing. Enti emu de he na wo first degree blessing no ya chem into mako eye 12. Okay, kind the book of Genesis. Me pacho okay, kind the book of Genesis a ubenya no wo honom. O Bible a be the book of Genesis. The book of Genesis chapter 49. The book of Genesis chapter the book of Genesis chapter 49 verse number 22. The book of Genesis chapter 49 verse 22 to 26. The book of Genesis chapter 49 verse 22 to 26. Okay, kind ho sa enhira we no ho ne wo. Now making kind or saying Yosef ye dua a eso aba man, dua a eso aba wo nsuo aniwa so e man ne man tretre ofasuo me matofo hye no so na o hye no yaw ototo no na otaa no nanso na ne tedua kura no pintin na ne basa mu ye den efrise Jacob tumfo no ensam ena o hye ne den efiri ohwefo a oye Israel botan mu. Verse 25 o si efiri wagya Nyankopon omoa na efiri twedi ampon ho onhyira onfa osorosoro nhyira ene ebunu a eteretere asie mu nhyira ene nofuo mu nhyira yafunu mu nhyira enhyira wagya nhyira a eye kese boro dada emipo no enhyira no so ekoduru tete entrede enkonko no ahye so no hwa embra Yosef atifi de wo yi no free ni nuanu mu wati ase enti saa enhyira we obeye minister oye de ya ni nyina ye first degree blessing. Ni nyina ye first degree blessing. Enti di obaba be ni wa abrabo mu bia no na ye nhyira lemum otena ho na ye se obade a eno ya se no eno de ye di nka di hu nkomo en kwasiada na ye hyira am se banada o se kwasiada ye hyia ye me di nka di hu nkomo kwan ya ye fa so se obi enti obi o ha ono ne ba no by mistake and I say unaware and I say unpreparedness obemi ya se ne ma enti ye wotumi eno so ye di ma onipa ema abrabo na obo no esi ni yie obi o ha o edan ba ako ekoba 10 years no ntimi nsi dan ni wie edan no kura akaka so ampatam ho baabi obi o ho no a ne de no aka adenta ho baabi eye tumi a ye de mawa ade bi a wo ye bia ekototen enam akotu di a kire wo obi o ho no a plot kura ontobi ni nyina ne se ne ho kire obi so ato plot but aka wuram obi so dan wasi adru lentil ana wasi adru baabi ekobe 5 years ni krontimi moso ekobe 10 years ni eyensem bebre ni nyina ne se ordinary kind na nam wa abrabo ni mu enti enam so ordinary kind na nam nti no obebre what you say enti ye wonioma ye yedi ma nipa ye je nioma ye di tumi na ye nioma ema nipa ema wasetena na awo mu no oho han wo ema wonya sika so obenya sika ni nyina no eye first degree blessing na level 1 eti ye wotumi a ye de ye sa nioma no ho ye wotumi ho ye de ye nioma de boawo Jacob tumfo di amame
Sa enhyira maako 12 we Jacob tumfo de Israel busuya kuruwa dumienu no emu nsroma ne emu tumi ode amame de me pena me de mano de me pena me hyira no de o se enhyira no ho se o ma obi ayeye wa abrabom Jacob tumfo ama me ho safoa se obi ho kyere no odi tumi ya ade amano na abrabo asi ne yie obi a esu ni nisuo na ahye ne kra so ma odi enhyira eyi yawo na firi na komam na odi enhyira asi ho ye wo hu tumi wo ho na emom no se woni tumi ni dia ene de bia wo besu saa ifi se wotina se na wo hwe wabrabom na wo titi firi mu a wo bo se first degree ana se level 1 blessing no kura no utimi se nioma nkoyi obi wo ha o hwe mi level 1 blessing no kura nioma nkoyi ma no level 1 blessing we no ama boboso obi wo ha nioma kura nkoyi ma no obi wo ha level 1 no level 1 no o se we yefunu mu aba be yenhyira enti wanka se o yefunu mu aba ebesei enti obi wo ha wa me ya se o yefunu mu aba enti o yefunu mu aboa no yefunu mu aba na wawo no wantimi ama na yenhyira sebi mprebiasa bi wo ha wadane lesbian obi wo ha wadane gay obi wo ha sebi mprebiasa oba no obo abrabo bia ensem fata suatias bi wo ha wani tua kakra wom ena kakra su wom bi wo ha o masturbate sa niema no eye esu a ebetena nipa mu a emawurade huhum firi nipa no so na obonsam enya ne sutumi enhyiranka awurade se opatafoɔ wama me sa asafoa no a eye Israel busuakuo dumienu no mu safoa se oba na brabonya metima bie pono no ma yi na firi mu adom no de ode amame etumi ode amame oye ho hwe ode amame obi wo ha oye funu mu aba wadane sebe kɔwensafo enhye awurade animonyam ɔwensa sɛ obi wa unia wadane nsarefo obi wo ha abusua no mu nyinaa mo ya agba asesa emema nye yie ema so nye yie ema no na ase bibi kakra wo mu nsam na nso eno kora nko yie na emu mema no de hwehwe kora na hwe saa nneɛma we nyinaa no eye tumi a ye wo tumi a ye de boa nipa obi wo ha otimi dwane to ame wase papa me ba no wa ekɔwensafo me ba no me ka hwe kora wontie se me pa na magye me ye nneɛma kyerɛ no me ye nneɛma de ma no me ye nneɛma de ma no na magye no na ma yidie ye de ahyɛ akwala ni mu a ama akwala ne nsɛe no na ma yi afiri hɔ na yɛsiesie no na wayɛ kama etime opatafoɔ menjaji obi ɛna membu obi atɛn ɛna mentisinti enti di onipa de ba menche bia na magitu sɛbi o wabodam o ɛdeɛ yɛ oni nyina mpakyɛw megitu oye sɛbi lesbian oye gay o masturbate o ɛdeɛ oni nyina megi wo bia megiwa minko ibu atɛn na mmom no ye otumi a mede yɛ adeɛ no sɛ obi num ensa obi num nsa pa obi wo ha oba num nsa too much ɛno ye otumi wo ho ye otumi a efiri Jacob tumfuo ne nsam a yenhyira ɔde ato yɛ nsam ye de gini pa ma esiesie nipa ma ɛma onipa ma bɛyɛ ebesebi obi wo ha mo mabusua ni mu no sa physical blessing we no ana level 1 blessing no ebi nim sikani abusua nim ene awo de ma wo bi pa wo sister pain kura wo basis but kapre ni abusua nim obi wo ha abusua no nyina so nye so abusua no nyina so nye enti eno no ye wo tumi wo ha saa nneɛma we no me opatafoɔ
etimi de wo hye kokoam eye nneoma ede mawo na wo beye nyinaso na wonya enyinaso papa ote asema Yesu ka kire Peter osi Peter masre dia mawo na masiesie enti ye wo nipa bi wo ho a abrabɔ no yɛsrɛ de ma no na yɛsiesie no wɔ abrabɔ nim na wayɛ tama obie ni hɔ a abrabɔ no sɛbe obi wɔ hɔ a mo fie enkonya wɔ hɔ mo a mo firi ahemfie onipa bi ofiri ahemfie bi ano enkonya tuntum ne wo bedi enkonya tuntum ne be fight o etigi sɛ wonya obi ma ne siesie obi wɔ hɔ a de wapire nyampo ne be gye afiri wo nsam eno ntina obi etimi bra na me kapre na afiri ne nsa obi wɔ hɔ a opagya kakra no asa atɔfom opagya kakra no atɔfom eno ye wotumi wɔ hɔ opatafoɔ ne de menya obi a me kasa bebre eno ntina mempe gidi no ne bia me hye me kokoam but obi a onim opatafoɔ bi anim say yes ye tu onipa hye bere sesa na ya policy nipa no wa ye kama enti de enko fi sɛ abrabom obɛyɛ srɛsrɛfoɔ obehu no na woda wo ka papa bi na wasiw fie papa bi na afei ayɛ no nwanwa sɛ minua asumasi de enka na nka wontimi nye sei na yɛ den na oso adi adanse sɛ no kwa otumfoɔ no ɔno no wo onipa nyinaa so tumi ade nyinaa so tumfoɔ enti abrabɔ no ade bia a owo bia no materially the friend first degree a physical blessing bi o ha cash unya cash na no me baba ko me se wo adwiri mu no wadwiri mu ye o se nyankopɔn nhira wo nyankopɔn ma cash pa me so aduane kro ma bi to se mana na omudi ye no omuni mase ensuo na epie firi botan mu no omuni mase even living tempo onyankopɔn timi ma ne ba God is able to create a living thing instantly through miracle acts to glorify himself anytime that his people find themselves in troubles. How much more non-living thing? You know, money can be termed as a non-living thing. Onyankopɔn timi ma ade a enkwa wom eba na nkampo ade a enkwa nim sika ade a enkwa nim onipa na etwa dollar euro pounds no onipa na etwa na so se wo tumi a wo so dollar no ni euro no ubetimi afa adisu bi ebetimi asiesio me opatafoɔ se ebetimi asiesio na asi uyie saa na abrabɔ ne tie ebia ufiri abusua kontonchim abebrese abusua but onyame ewo mu a ewie yie saa na tie you see life sometimes eya na nye school awako enye book awakenkan no kwasem ewo mu no me obi bani a se wako school se wanko school me kase memo wa ye hyerem a me hyerem ye no kura de metimi ma ne boroso na ye fefefe efiri se sa abusuakuo no mu dumienu safoa ne yidie no onyame de ama me endi se ode ma me no wa mfa ma me se me nkwa na me mfa me de siesie nipa oma be mi wa abrabom nyina be ka kire o enye obi a wahu mi once a day obi a wa be mi pa yie eda bia be ka kire se no kwa opatafoɔ de o be na enye oma kɔ yie de ma o ayi onyame tumi enti de o bi a wa abrabom bia ne sister a physical blessing so obenya nkwa saa ne ma ni nyina mbajo first degree blessing, long life, longevity, all these things. A first degree blessing, sanity. Oh my goodness. Oh. Now, there was another inshra, a friend Shlamon Bait. There was inshra, and no, yes, second degree.
Now saa second degree no mo a onyankopɔn edi saa enhyira we be ma mo no de wɔyɛ mo ne sɛ ye mamu enkwa su bonti ni binom ni amamu eye enkwa dua ni bi adi enti se ye mamu enkwa su bonti ni amamu enkwa nsuo enkwa dua ba ni bi dia enam enkwa su bonti ni enkwa dua ba na wadi ni ntino ohun beba beti obeye kronkron afei asase we su no obeba beye afore a etiase na woyɛ afɔre a ɛte ase a anytime bia onyankopɔn pɛ sɛ bapɔma ɛba asase wei so no ɛyɛ wo ɛne wɔn de yɛ den wo na wɔn de saa bapɔma no bɛfa wo so aba ebi ne deɛ hen sɛ onyankopɔn pɛ sɛ wɔde generation bi ba asase wei so a ɛnam saa enhyira ne tumi na wɔde ama wo ne nti no wo no de be fa so aba ebi ni de hin Samson ode ne fa eye manoa so efiri se yesiesie manoa a no ye soronko nti wo ne ye de ne fa ne so bae Isaac ye de ne fa Abraham so ne bae Abraham eni Isaac no ye bapoma a no ye enhyiraba eni to onyankopon esiesie Abraham ene ote ne homa ne ye ohotini o se Abraham ehu onyankopon na osuro onyankopon na ye bu Abraham se oye onipatrini ni and by virtue of that action tino any sa authority na anatumi na osuro di ama untino osuro befa umu e de bapon ma bia ba asase we so odifo Zakaria ono abra ye manu enkwansuo no ye ne manu enkwadu abadi ye obeye ohotini enuti ema onyankopon de John the Baptist a obo Yesu asu ne so ene ode fa bae abrantie bi te se ye nyina ye wura Yesu Kristo ye de ne fa Mary so de nti ye de ne fa Mary so ne se Mary ebenya onyankopon animu adom na adom no ye siesie no enti obeye ohotini prekope na ye de bapoma a ye fra ne Yesu Kristo e fa Mary so ba wiase eye odifo Samuel ne maame ye siesie no na obeye kama Elizabeth ye siesie no na ye de bapoma fa ne mu ba David maame ye siesie no na ye de David e fa ne mu ba enti obi ho a onyankopon ma special blessing bi ye friend degree ana second degree ana shalom bayit o kavura sa enhyira no ye de mam na onyankopon nam mu na wadan trini ye adi ama wiase odane otumi odane ho adidi kire nipa busa ho se enye nipa bebrebe ene wo wiase na adenti na Samson eye Manoa ene wo no busa ho se enye nipa bebrebe ne wo wiase na ye de na Samuel enipa special ne wo no busa ho se na emma bebrebe ni ho omo ye virgin eden na Miriam enko an wo Yesu busa ho se John the Baptist na asofo bebrebe ni ho enso adenti na odifo Zakaria ne so ane ye di John a obo Yesu asu no ne so ne ye de ne bae tete sansem we nyina afiri di entia ne se saa enhyira we no onyankopon e consider na ohu mobo a na odi saa tumi na mawo
or the mawa na wabeye enshira ebroso sanete. Now Linda says, please, does it mean the mothers of our presidents are especially blessed women? No. Obi oha president no wakum nipa. Obi oha president no wakum nipa. Enye Yankopon na man ye president. Enti o maame onye nhira ba. Obi a oba ehwie moja tugu ansa na odi abedi mampanyini. Na oye maame a oye nhira. Enti enye dibre ewo enipa fam. Obi oha oye minister. Ohye amusieye ne otutu obi funu. Obi oha onum moja. Obi oha odware efunu hu nsuo. Na odi abegina so oye this oye that. Obi oha oye MP. Enso oye criminal. Oye azan onka no kore. We emfira urade. Nti nye nyame mu nhira. Eye wiase nhira. Obonsam di ma onipa. Ema echichiri onipa na onipa ntimi ntene ho emfiri obonsam na obonsam ekoso ogusu na osum obonsam na wo ye akwade ma obonsam. Nibisa obi a wakum nipa ansa na obe president. Sai nipa no nyame. Nyame anko ahwie enipa moja atu agu ansa na obe di president. Nibisa obi oha wo ye MP. Otimi suma me ye bo obi tuo ekunu totore. Ono enye nyame nhira. Na saa enhira we no eye nhira eye special. Jacob tumfo ne de ma. Ye wo nhira eye special. Special enhira Jacob tumfo ne de saa enhira ne ma. Into what the mawa ade nyina mu no. Oye soronko ade nyina mu no. Ubeye nhira saa na tie. Oh, now Psalm 128 verse 3 to 4. It reads that your wife shall be as fruitful vine within your house, your children like olive plants run about your table. Behold, thou shalt the man be blessed who fears the Lord. He said, a man who fears the Lord. These are some of the favors that you find. To me, OPATAFUOR, me ka nyame so no kore na de achiro. Me ntwa ntro vanchiro. Me ka nyame asem ye frenchim. Ade nyame kan ye me nkoka se nyame se da. Enti odifo hana. And sorry, oba ye friend hana. Okosugu nyame so. Ema yedi odifo Samuel ema no wo no. Oye nhira. Because odifuo Samuel oye odifuo mu odifu panyini odifu kunyini a enhira eni animonyam ewo ne so enti Awurade de ne ma Hana se Hana woni mra wiase enti no saa na abrabo no me pa chaw etie. Now ufiri ho anu akọ another enhira a friend Mabina na eno no the blessings of wisdom and understanding. The blessings of wisdom and understanding. The blessings of wisdom and understanding. Now, before I come to the level 3 blessing, I forgot this about the level 2, which is probably the shalom bait anamekamuasem level 2 no. Now, the Etienne say in the realms of the spirit, every generation of 300 years and now 400-500 years beyond. Omo a generation no esi wo na so. Omo ye maku 36. Into omo ye from the 36 righteous pillar. Omo
ene sustain wiase. So what you say edu he generation bia onyankopon de bapomma bia na nim onyam ne nhira esoso ne obia na odina ba wiase saa bapomma no omo kasa enkrofuku a omo ye mako 36 a omo nti ene wiase ekonkon ho ebi ti se Melchizedek, ebi ti se David, ebi ti se Abraham, ebi ti se Noah, ebi ti se Moses. Saa nkrofo no omo ye bapomma bia omo grace mu na e sustain wiase. Enti abra obefa no wealthy no onyankopon di saa enhyira we mawa wa bekama pomma na omadom mu ena ma ewiase wo ho a awurade ensei no, you become part of it. In this here. Now let's move on to the Chokmabina blessing. Now there was a tiasi yo enhyira bi wo ho a onyankopon adi ama nipa na saa enhyira no eye nyansa ana eye entiase eye huhumu. The fact say wako school now wo masters wo PhD no eno nkyere say wo divine wisdom no it surpasses all understanding in the world. Divine wisdom surpasses all wisdom in the world. It is a local school when you PhD, when you masters, with degree MPhil. Eye wiase nimdeɛ na wanya enye onyankopɔn huhumu ni nyansa ni nimdeɛ na wanya. And because of eno ninti no ye wo enhyira udurum pempensuo bi onyankopɔn de ma. Nti saa enhyira no okenkan Proverbs chapter 3 verse 13 to 16 was happy is the man who finds wisdom. Ye kasa wisdom a enye de omotiti ahimfie no okwa ahimfie a na bia wo hene kasa yese we ana obi omo kasa wo ahimfie a omo se 77 prediasa sa kasa eye empanyin kasa na enye nyansa enu ntina obi ye ohene, obi ye chiame, obi ye mansiri hene enso otimi ya ne nioma te se asese bi wonim nyansa ase na adwene na eda ne tirim yesia hata adentia oni onyame huhumu nyansa ye dia ma no oni bi but akonya na ote so no ehu amamere ene ehu adesuade ne ye dia ma no enti obetina konya so a ne ye bɔ ne mrane na ye sa ne mrane na ɔte akonya so na ɔkasa na ɔkyeame bi gigi ho na yo wie tie na ka kire ɔmame kom ye nanase ne nyinaa no ɛyɛ mpayin kasa ɛno nkyerɛ sɛ ɔhene na ɔte wɔ no onim nyansa. Ye wo divine wisdom a nyankopɔn di ma nipa ɛno odi bi ma Solomon, ɛno odi bi ma David, ɛno odi bi ma ɛyɛ Abraham, ɛno odi bi ma Jesus Christ. ɛno ti Yesu ka asɛm bi ɛwɔ ɛyɛ Mark chapter 4 me pacho bio Bible no Mark chapter 4 nyankopɔn nyansa honhom aburo nyansa nyina so ɛno ti na wɔyɛ ɔhene ti akonya so obetimi atɔn asase ɛde ama ne man ma mienu na ɔmatwa ɔmo honko saa ɔhene we no onim nyansa a ɛyɛ nyansa efire wurade ɛna ɛwɔ no hɔ a anka saa aboro no anka onni da. Yɛwɔ ɔhene bi wɔ hɔ ɔbɛtena akonya so a na wahwɛ ama ɔman ne nyinaa sɛe akonya na ɔte so no na wahwɛ ama akonya ne nyinaa yɛde ɛhofuo nyinaa sɛe agyapadeɛ wɔ ho nyinaa na ɔhene no watɔn agyapadeɛ ne nyinaa di
ekuro na wote so no ne manma ne bre enso onamo a na otete apaka mu ne eye ne wie nanano no oye we eye onipa ni so nyansa na nye Nyankopɔn mu nyansa eni nimdeɛ enye Nyankopɔn mu nimdeɛ eye onipa ni so nyansa ena odinam enye Onyankopɔn kan say emu nimdeɛ enti saa onipa no oye nyansa su a ya kyerɛ no ena odinam eno nkyerɛ sɛ ohene no onim nyansa eno enkyerɛ sɛ ohene no onim nyansa so onim nyansa enka ne manma no ebɛda nakoma so enka baabi a wote no enka obedi honi enka nsase no enka obehwe ne yie enka ensuo na ɛwɔ hɔ no ka obehunu nyansa sɛ ɛyɛ Nyankopɔn na de ama yɛn enti yɛnhwɛ nsuo ni so yie na yɛama ensuo na ansɛe na ensuo ni sɛe a yɛbɛbrɛ we onim nyansa na Nyankopɔn honhom eni ne so nti no bibi ɛbɛsɛe wɔ kuro no mu bia no ɛmfa no ho enti yɛwɔ divine wisdom yes divine wisdom enu nie. Now let's see something. Mark chapter 4 verse 11 to 12. Mark chapter 4 verse 11 to 12. Mark 4 11 to 12. Now Mark chapter 4 verse 11 to 12. Tieni me kan ose na ose won se modie wode ama mo se munhunu Onyankopɔn ahenie mu ahintasɛm na won a wowo akyire no de wo kyerɛ won ni nyina emmebuom enti won mu a omuwo akyire emmebuom no ɛyɛ saa ahemfo no tie die Yesu kae ose na ose won se modie wode ama mo se munhunu Onyankopɔn ahenie mu ahintasɛm na won a wowo akyire no de wo kyerɛ won ni wo kyerɛ won nyina wo emmebuom. Verse 12 na ehunu de wahunu na wahunu mu na de ɔte yɛn so wante aseɛ wate aseɛ enti ye won nkrɔfo a Nyankopɔn de ne huhumu hurumu ne nimdeɛ ɛde ama wɔn mu a ɛboro so anyame suro ɛka wɔn ho ɛna wɔn de nam ɛna ɛwɔ wɔn so a wɔn gugu ahemfie hɔ ɛna wie nanase ɛna Yesu kaeɛ no wie mu no deɛ yɛde ama wɔn sɛ wɔn sɔle a wɔn kasa bebuom enti wura ahemfie hɔ a wie nanase ɛnyɛ danta ne danta sɛbe empreduasa efiri mi nana ho abrɛ so no akeka saa nsɛm we nyinaa na ɔde agu hɔ na ɔhene no wafa ne ho adi no asɔre kɔ adentia efiri sɛ Onyankopɔn honhom a ɛyɛ nimdeɛ a edware nipa ɛma nipa hunu nyansa no ɔhene no onibi ne mom akonya na ɔpa die no ɛna ya kyerɛkyerɛ nipa yi kasa ana ya kyerɛkyerɛ me sɛ na naka asɛm bi akasa wie entimo kasa wie kom ye na na kasa ni nyinaa Yesu sɛ we mu no de omu ni hurumu omu nte aseɛ ni hɔ enti sɛ obi behunu nyansa efre Awurade nsɛm tumi mu tumidi a ɛyɛ enhyira a yɛde kyekyere ɔman hwɛ enhyira Yesu ɛde kyekyere ɔman hwɛ enhyira Yesu de tete nipa hwɛ enhyira Abraham de tete nipa hwɛ enhyira David de tete nipa hwɛ enhyira ne nyansa Nyankopɔn de ma asa nkrofo yi na fa toto we no mu ho nti Yesu kai nti obi wɔ hɔ a wɔyɛ sɔfo but onim nyansa obi wɔ hɔ obetima yɛ sɔfo but onim nyansa nti we yɛwɔ enhyira ɛburu nhyira so a ɛyɛ nyansa sɛdeɛ Awurade de adom me no mede nyansa na ɛbɔ me bra
mede nyansa ne tutu manamo saa nyansa no enye nipa nyansa eye honhom bi na de ama me saa honhom no eno ni Jacob tumfuo no nti ada Jacob tumfuo no ebeje saa honhom no afiri mi nsam no ka hunu se meye empty na me kasa se de onipa kasa na meye me nioma se de onipa ye so ati ase enti adom na ewo me so no eye nyansa onyankopon de ama me a sabe me di bu aten me di yi aten me di tenetene onipa ema onipa etutu ni nan esi anamon papam saa nyansa no enye obia na ewo enti we eye enhyira eburu nhyira so se unim nyansa obefre papa se bone ne wa frɛ bone se papa ne nyina no ewiase nim de school obekɔ your first degree or masters or PhD or MPhil or be a professor o tro book mi nim yensa dia why a professor saa ne ma nyina wiase nim de na ye wo nyansa eburu nyansa onyankopɔn ebie wani a ye wo 33 strings of wisdom ye wo ensuo maako aduasa miensa obakɔ nsuo ni da hɔ maako aduasa miensa etene saa ensuo aduasa miensa no eno ni nyansa efiri Jacob tumfuo nsamu ba ɔde ma ɔdasani ɛma ɔdasani ɛde tenetene na brabom ejise onipa behunu nyansa no ɛyɛ nhyira ɛyɛ tumi ɛnyɛ obia nanim nyansa saa na abrabote enti this is it enti se ye decide ɛyɛ chokma bina no ɛde mawa ɛyɛ saa 33 streams of ensuo na ɛyɛ nyansa Jacob tumfuo ɛbɛbɔ bi ama wanom na ɔmo saa ensuo ni bi ma onom wi a obohu sɛ at once ensa kɛseɛ bi ayi ɛhɔ na obohu sɛ ensa na watwerɛ ɛho asɛm sɛ mabasa enye tia sɛ enso wɔgye no obohu sɛ saa abasa no aba beto wapampam at once obohu sɛ abotire a ebo Jacob tumfuo no saa abotire no na aba bɛsɛn wutini so na ɛbɛsɛn wutiri so a ɛbɛyɛ te sɛ rainbow na at once ubon sɛ ensa mienu a ɛyɛ Jacob tumfuo nsa mienu ɛbɛyi afiri ɛyɛ ejam na abebutu wuti so sei na onsa benkum no ubon sɛ Jacob tumfuo ne nsa benkum no onya de to apampamu a ubon sɛ nyansa a efiri sa ensuo maako 33 no mu no ni nyina abawura wo enti okan bible a ɔse na awurade nsa benkum no ɛno na yie ani nyansa efiri mu ba na afei so sɛ ubon sɛ nifa no ɛbɛba bɛtɔ omoma so saa emprensa sɛ Jacob tumfuo nsa ni nifa ɛtɔ omoma so emprensa ubon sɛ nyansa bi awura wo mu na ɛhɔ ɛna enkwan su bonten no de bia upia na enwuru entitam na Moses ewo wiase no na onim nyansa na nyansa a ɔwɔ no ɛyɛ ahemfie nyansa a na onim efiri Misrim enti ukenkan bible na bible say Abraham Moses ekotwe nyankopɔn anim no Awurade honhom ba ne so na afei nanim hyerɛn ofiri bepɔ no so na osane ba Israelfo anim no na ɔno Moses nanim hyerɛn de entia na nanim hyerɛn no ɛyɛ Jacob tumfuo ensa nifa na wɔde to ne mom aso mprensa no ene ma onyankopɔn anim onyam efiri nimu ebewura Mose mu ema Mose benante anim onyam mu
Enti Moses efiri hokoro oye nyansafo Yesu abra okọ bepo no so ema honhom no koso no hwe edaduanan no ofiri ho ba no na oye nyansafo na oye ni bibia wo pepepe yem na omuntanchia na onye sakasaka onye basabasa ototo ne nioma nyina yie saa na abrabọ ne tie enti obi wo ha saa enhyira we na nkasa wunhye da ni bi eye tumi anyame di manipa na enam se Jacob tumfo ede ne nsa na ato sunti no ya na nipa hu se uye nyame enu nti na Yesu na omunim se Yesu ye nyame prakope de entia na omunim se Yesu ye nyame prakope no efiri se na Yesu nyansa no eburu nipa nyina nyansa so na ensem a Yesu ka no na emu dopa yi enti no mu firi se oye nyame wati ase omu na no mu niani omu de behu se oye otumfo ne ba no omu hu se oye nyame prekope na no kosem so ampa saa ensa we to omu maso a odani nyame nanso so enye ahantan eni dwa kwan so ahobrase kwan mu obeye te se nyame efiri unyansa eni utumi no wonti ase no eburu onipa die nyina so saa nyansa no ni tumi no eye onyame nko a na yede ma no enso onyame ma obi enti okinkan bible a abra Moses sane ye na nanim hyere no na ensa no atode mo maso no bible say na Moses erade ka chense ma ye onyame e de ama Pharaoh ma ye onyame de ama asase sofo enti saa na abrabọ ne te enti se wunya Jacob tumfuo nhira ni nyansa obohunu say yes edano se unya ensuo na America ni binom a obehunu say yes o kasa ubibia ebesesa ubohu se nyansa dore e wa adi nyina hwe Yesu na o nyansa o business o nyansa o law o nyansa o bibia sa na makoye eye nyansa efiri otumfo na basam ene na himotirem ene ode adom me enti ode me fa medicine ode me fa business ode me fa law ba bia ade mbefa bia opatafo me wo ho nanso so bitumi saade we nyina ye enam abasa na enye tia se ebetimi agi nipa no eno ene na ma me sa ahode no eno nti na hu mi se ase opatafo na adwene so hu me se ase masua de adura kiri mpacho da bi me sua de nuru ba bia wa ko school chain mi bebrebe but me de ne yetumi na wo de ne yehunam ani ensonso ye wo mu ano edi san hira we e wo ho san hira we e wo ho o hwehwa sabi ubehu sa enhira we no e wo ho Now, please let me read this. 1 Kings chapter 3 verse 12. Or say, behold, I have done according to your words. I have given you a wise and understanding heart, so that there has been no one like you before you, nor shall anyone like you arise after you. God's blessings to Solomon. Iti nyansa urade di ma Solomon inshira aburu nshira so tumia aburu tumi so eno de ma no sanity. Now yawo another fourth level blessing. So utimbe nyansa ni wi a yawo inshira fofora ubetimi ahwehwe na no eye osha eno ye friend osha sa osha no eye blessings of wealth and prosperity beyond our realm. Now ye won krofo bi wo ha
omo ye poor spiritually. Saa nkrofo no omo ye poor spiritually. Obi o ha owo car owo fie nti na adwene en se de ositie honam ani no saa no tie spiritually. Obi o ha asase we so abra obewu na obefiri asase we so obo so we extremely poor beyond. Enti ye pre enhyira bia eye prosperity esa ye wealth. Na no saa tumi no Jacob tumfo de ma. Na the tie say now it says this is it. Job chapter 1. Tieni. Job chapter 1 verse 3. Job became broke, and the reasons why he became broke, now I will explain to you. Now Job chapter 42 verse 10. Now this is what it says about Job. Or say, okay, kai Job ngumano etire edianan yenu chichemu duna or say, and the Lord gave Job twice as much as he had before. Job's wealth was not taken as a punishment, but as a test. Now, Job was rich spiritually and physically. Now, when say we are rich, se ohunamani yedie ni say ya huhumu de no na apie hunamani na adiama ni watimi aye nhira ne no ekwan be ne efa so eno de tie ne say saa enhyira no obi a oye onipatre ni bia onyankopon de saa enhyira ne ma no na oba be ye te say ensutade a otare ho na onwe de biara da. Enti sa opesa enhyira ni bia sa opesa oye spiritually richer obi a oye onipatre ni no ye no aye ye kase ye na ya obeye no adoye. Now sa oye no adoye a sane ebeye a bia na daachi bi obebre bia na daachi bi obeye sresrefo bia na daachi bi obeye yareda ho bia na daachi bi sika wanyan entina ho ankwa wiye eninti se o sa aye no oya na dodo a obeye no wabeye spiritually rich. Enti daachi bia no se obi tu waduro obi bo udua ade bia obi beye obi ano a spiritual depth, and we will go into your spiritual account na ya hwe wa doya wa ye enipa a omo ye atrenefo a wa ye omo papa na ya yibi edi atuaka enti opatafo me ye enipa trenefo aye enuti na nanu enipa hihye yese menya accident no aw say accident no esiye enso so aw say ma but obi a onam ni baabi ni ena car ni kokun no asekire no enti say onipa ehihye boni efa ho a wadoya waye enu na yedi gina so ne yedi agiwa firi eniti Abraham tiase no okohwehwe onipatre ni nia ye friend Melchizedek ene oye na ye eniti eduru mre bi no Abraham ehwiase tienie eduru mre bi no Abraham hwiase okinka Genesis 25 wa Abraham eduru mre bi na fe opema enti enam saa niamaniti no enka enkwagie ya abo Abraham
nanso so enam onipatrini ni a friend Melchizedek na okobo afode na otua ade nyina mu entutusuo dududi ma no ntino abra na okon no aye de no yebie ne spiritual bank ena yedi tua ne ho kama no sana eye Peter abra Yesu hu Peter no Peter ede ne kodo a na odi yinam ene odi bo afode ma onipatri ni Yesu ena Yesu di kodo ne eka nyamsem enti okachire Peter say masre di amao. Now okinkan John chapter 21 Peter ehwiase ena Yesu kokko hwehwe ne back nanso so abra Judas Iscariot o hwiase ne de Yesu ankohwehwe no o sa dome no adentia ifri say na Judas no ye spiritually bankrupt na oni hwe won account aye de betua bibia ma no enti uye onipatri ni aye uye eni ti no say onipa na ye de ebokwan to homa no okinkan Bible o se onipa ye de ebokwan ma no adentia ada amane be to no ada tumi bi be soli se opesi okun no afei di patri ni na wa ye ne papa no wa boa ne pen no onyankopon e di saa papa yo no e betua oho aka na afei oho asane wo eninti onipatri ni no enye osofo nko a na ye onipatri ni enye odifo nko a enye bishop nko a na ebiwa akwala bi o ha okunafuo bi obi o ha maami bi obi o ha akokora bi otimi ye onipatri ni enti sa wo ye na doya spiritually wa be ye rich wa invest in your life enti ada boni bi be sole osoro enam papa ya wa ye nti yankopon de be hyira wo yankopon de be bie kwa ma wo obi o ha aw tieni o Bible say eya na Job obo ne matiri so afode enu ti saa afode na Job bo no enu na awieye no abra bonsam so ne hweye ema ni sika nyina afiri ni nsam no onyankopon sa bo ho emo ho eboro first ne de ma no every say na Job obo afode de bia de boa urade nyese ofra urade no de amano nenso sa wo ma onipatri ni bibia eye urade na ode amano efiri se onipatri ni ogira ho ma urade enti abra omu di Job asem no eye onipatri ni mpaibo onipatri ni ayefre no Elihu sa Elihu no onu na ko nyame anim esre urade ema Job enkonua ne na mane ni firi ni tiri so ema Job ye enti sa wado ye nketenkete a woye edema onipatri ni no ye boa ni nyina no na abegu watifi na begu atifi a ebeye wo investment ya waye na ediwachi now na adia efre se onipa boni ni ema onipatri ni ayeye dia se di onyankopon kasama onipatri ni sa na kasama onipa boni ni no ifri se sa onipa boni fo no na yeye dia na ode ama otri ni no otri ni bebo mpa ya ama enti eho beti na aye nhira hwe okwe Bible mu a Zakaria okobo afode okoye nyankopon adoye ana yede eye John the Baptist ema Zakaria abra wakoshi aduhwam ewo altar so eye afode na okobo ye okoye onyankopon aye
hwɛ ohwɛ Sarah ene Abraham a omo ye aduane de ma abofo eye atrenefoɔ ena Sarah eye aduane de ma omo ena omo kyɛ no Isaac tienie sɛ ohwɛ a eye Lot ene ne yere eye ɔtrene ni ena omo ye nadoye enti na omo sɛ Sodom ni Gomorrah ne yansɛ kuro no ya ka sɛ yɛsɛ Sodom and Gomorrah yansɛ eye Lot no enti onipatrini ni nipa bia ogina Jacob tumfo anim na de bia otiam edima nipa ma no sɛ oma waye yede ekɔ no hɔ a abiri bia no ebi wɔ hɔ a emprempren de uhu so mfasoɔ nanso ebia na one day na etwa sɛ wuwu now abra ɔhene Ezekiel ɔhene Hezekiel etiase no na ɔyɛ atrenefoɔ ayɛ na ɔmo aduane di na ɔdi gold ne diamond ɛboa wɔ mo enti abra onyankopɔn ka sɛ obekum ɔhene Hezekiel abra wayɛ asoɔden ɛde atie Awurade na Awurade ka kyerɛ ɔhene Hezekiel sɛ ɔnkonkɔwo na ɔhene Hezekiel sɛ wahunu wɔ sunsum sɛ ɔwo a akwara ne bɛyɛ yarefoɔ eni nti wɔwo enti oni nyankopɔn di apere ɛna nyankopɔn soma odiifoɔ ne sɛ ɔnkɔ na ɔnkɔ ka kyerɛ ɔhene Hezekiel sɛ si wɔne ne Awurade adi asie nti obewu ɔnyɛ ne nsamanseɛ enti odiifoɔ ne hyɛ nkɔm kyerɛ no ɛna ɔhene Hezekiel ɛhwɛ ma odiifoɔ no kɔɛ ɛna obu kotodwe ɛna wɔn mu a wayɛ wɔn mo ayɛ ɛne papa yɛ nyina ɔhyɛ aseɛ bobɔ wɔn din afei onyankopɔn huuɛ no afei na wɔntimi nyina no efi sɛ saa nkrɔfoɔ nyina yɛ atrenefoɔ enti saa nkrɔfoɔ no bɛgyina Awurade anim na ɛde sɛ Awurade bɛku ɔhene Hezekiel ɛna Awurade ka kyerɛ sɛ saa kɔ ka kyerɛ Hezekiel sɛ mea na mekan so meboa mama no emfie ni bi aka ho a ɔmfa ntena se enidi enuti saa enhyira we no ukai Job chapter 1 verse 3 Job afɔde a ɔbɔ na ɔde esiesie ne ma eyi ne matiri so na de bia ɔma onipatre ne ayɛ no eduru sɛ nyankopɔn ɛsɔ na hwɛ a ɔhwere ne ma ɔhwere ne bibia Awurade hyɛ na nan mu saa netie enti saa enhyira no ɛyɛ fourth level blessing no obi wɔ hɔ a enka ɛsɛsɛwo na wuo obi wɔ hɔ a sunsun wiase yaboa okumfo enso Awurade ɛbɛma wo atena se na obi awu ama na nsen ye bua me ekumfo opatafoɔ ye bua me kumfo ɔmo de me call spiritual court ɛna ɔmo bua me kumfo sɛ me po sɛ de me si bie ni pa mani no na me ha abonsamfoɔ no ikase ɔmo kume ana ahohom akɛseɛ ɔmo yɛ sacrifice ɛde enkwala ya wo ɔmo a day born ɛyɛ sacrifice ɛwɔ mitiri so ɛnso so eduru hɔ Awurade ama mitiri ni wei antu ɛnɛ me ho dendenden nam tim baabi efiri sɛ me yɛ atrenefoɔ ayɛ na me boa wɔn me boa atrenefoɔ me boa onipa nti Awurade ɛma ama ne ntumi da nti me wɔ saa tumi no saa adom no saa tumi no Jacob tumfoɔ di ama nti saa na abrabɔ tento obi wɔ hɔ a oni afɔrebɔ mu nhyira oni mpa oni obi wɔ hɔ a oni papa yɛ mu nhyira oni papa yɛ mu enka yɛ dum bia wɔ abrabɔ mu ɛna ɔnam hɔ nti saa deɛ no wonni bi nti no ebi wɔ hɔ a amaneɛ toto rɔfrɔf ɔhaw toto rɔfrɔf onti aseɛ ɛyɛ saa nneɛma na ɛwɔ hɔ
Now, you were level 5. You were level 5 blessing. Me part level 5 no. A level 5 one. A friend, the ultimate protection. The ultimate protection and healing. Se onyankopon saw yare na oma utumi a eye ahobambo. Mu bebre mu ni ahobambo. Na ahobambo no ye wo mu ahodo mienu. Ye wo mida keneged mida. Na sa mida keneged mida no. Se onyankopon edi sa enhyira ne manwa. Eno na ode enkrante bi hye wonsam. Na krante no eye fita. Na edere na ehyeren. Na ode sika ne mawa. Ye freno atofo kese enkrante. Ye freno enkrante hyeren. Ye freno enkrante nufanu. Animu twa akire twa. Die ntia animu twa ani akire twa. Onyankopon ema Abraham bi. Onyankopon ma Moses bi. Oma Jeremiah bi. Oma Ezekiel bi. Oma Joshua bi. Oma Gideon bi. Saa tumi no ye de mawa ebo ho ban ewo akwan nyina mu. Na first one ewo eye level 5 no. Ye friend mida keneged mida. Asiye ni se measure for measure. Say ye de saa tumi ni mawa. Saa tumi no on camera. De onim ni se obo ho ban. Enunti di onipa de be ye obia no. Saa se kan no obeka bom no abo ho emprenso. Ahodo aduosonso. No wode saa de ni bi. Aye saa nipa na opese wode saa boni ni diwo no. Enunti onyankopon ka kire Abraham say. Now Genesis chapter 12 be your Bible no. Genesis chapter 12 be your Bible no. Genesis chapter 12 verse 3 to 5. Genesis chapter 12 verse 3 to 5. Enu nie o say. Na meshira wona wo hira wo. Na wona wo dome wo no. Me dome wo. Na umu na meshira asase su imusua nyina. Na Abraham koi said the Eurade kasa kire no. Na Lot then koi. You see, now when you read this, ubehunu say obi sorry anajo na opa ne to ase na odome wa say nipa no ye bo ho mprenso ahodo aduosonso ni e de saa no me no agu na betiri so. Onyankopon de saa tumi ni bi ma David or de bi ma Yesu. Enuti na Judas Iscariot ebo Yesu hu pose obeyi na mane yakunu no. Saa sekan no eno na G Judas enkwafiri ni nsam ansa na yebo Yesu kurase nuyam. Enti Awurade ka kire Moses say on say onyankopon tibi kum nipa 10,000 15,000 ewo Moses ho. Saa na tie ade bi onipa besusu afa ho bia no sekan no besusu the same measure ene dia masa nipa. Enti so obi hye kokoa mu no o plan say accident nto eningwase nto empatuwo nto sikahye nto obi hye kokoa mu no okeka ho nsem a ubehu ane se nanim aguase sika ne betwa no enti sika ne twa na ubehu se nanim aguase. Saa tumi no Jacob tumfo mambi. Saa tumi ni na Jacob tumfo emaye edisa edima mi wie ya o ka kire me se opatafo se wo moja mpo esolitia wa meni moja no ebedi na mantia se eduru mire bi no
Jacob one day me papa owo me osori tia na oye bubu ani at once tienie abraj enkrante no Jacob tumfo de man no one day me papa sori tia me enso oka form at once kopim say me sere de man no nia ma chiriba esori tia me oye yarefo at once na se mimi moja aye mi nia eni mi moja aye mi papa empo sori tia me na sika ne to wo so rea how much more wo aye bontin so yi de ntia obi antimi nya me hwe na me kam nya me asema na me call me baby no if we say me wo ultimate protection osu be kumia owuo ne bedi nkan fa ansa na me mewu o hihye aninguase a the same aninguase ne beba so ade bia obeka fa me hu bia no the same ade na bi ne beba ho nti wo sa tumi ni wo ho ayetimi yema wo ma me nkere wade. Now let me show you something. This is it, okay? We call it mida keneged mida, a Hebrew phrase meaning measure for measure. Measure for measure, right? We call it measure for measure. 80 obi oha obenwa na odwene adwempa e de fa ho sa adwempa na ofa no spiritually eyemra se onipa bia odi tumi no so onipa ba wudin a etwa se wo hira wudin na so onipa no an hira wudin na wase wo be hawa ye won kranta ye de maw an kranta no eni nipa ne be di enti maybe for instance the more na wo say me na wo bra no mu nhira me enjoy na oho chiro na o ti kofom sana me life ti etide bia me I prefer say onipa be hye kokoam na wasori atia me pa cho opa yesavi ohun asofo na obososo camera esisi wo so se omudidi matem no me ba cho oti wo nka bi say na life eni wo musitie omo a omo si wo mbegu manim ase wo Ghana no me pa cho say na omo abrabotie eni nguase be na omo mfam eye tumi a Jacob tumfo de ama me eye nkrante ekura me anopa wi anumre enti so obi say nia enkrante ne beba be ka kire me sisi a oba be ka kire me say obi de oti ha esel enti de me ka kire enkrante ne say menginis engine kra enfiri ni sem nanso so ma ewiase emu nhira emmo no enti say ni ba na o say me ubosu no o sinki obesinki a kopim say ube jai mi din na o say no obi o ha otimi tenase o say o plot evil e dia fa ho me metimi aye sa de ne dia ma me opatafo me was sa tu mi no nyankopon de ma Moses or the ma Abraham enutina okenkan Numbers chapter 12 verse 1 down to 6 abra Aaron ni Miriam authority a Moses no on say nyankopon sane ye sana abrabo ne tie enti se o protection a me metimi aye de ama me ye de mawa emfa ho ne oba enti me opatafo se me baby sorry one day no se wo sole me so a se kan ne mfa no ho adentia if you say apamo a me ne awurade call ye ne say o se me moja mpo sori tia me a obetwa na gusesere na susukuru a obesusuo no eno a na ebesusu saa se kan na odi ma David eno nti on se David ba Absalom a solid David so edi no asiye se kan ni twa Absalom tugui eku no totwene saa na abrabọ ne tie saa na abrabọ ne etie enti ye wo level 5 blessing na so obi hye kokoa mu boldua obi hye kokoa mu domen
bia obi wo ho a ompe wasem ono a omeka ne public but ubon se ohye ne kukuam se oye ohene se oye konfo na ogu nsa na opa ne to ase anadwo na ohohoro sebe na sigu gatem na obodia saa nneɛma no nyinaa no sika ne bɛboaboa no nyinaa na wabɔ ho emprenso ahodoɔ de ɔso so na wabɛtu agu ne wasefoɔ so nti saa na teɛ o protection wɔ hɔ a ɛyɛ enhyira a onyankopɔn adi ma onipa odi hyira nipa the more na yɛsɛe wo no the more no ana woyɛ yie the more na yɛse yɛbɛgu m'anim ase no the more na mimi komani opatafoɔ menyɛ mmerɛ da wo nyankopɔn nhyira wɔ hɔ ɔdɔfoɔ nyankopɔn ne nhyira ɛwɔ hɔ onyankopɔn ne nhyira ɛwɔ hɔ now 2 Kings chapter 20 verse number 5 also say, I have heard your prayer, I have seen your tears, behold, I will heal you. What you say? And inti say na tear sunsun famunam fam nti mumu bi wɔ hɔ a munni saa nhyira no de nti ɔpatafoɔ memfa ho no o de ka de obɛka nyame yɛ adom a kranta nhyerɛnhyerɛn no atɔfoɔ kɛseɛ nkranta no mepatɔ ɛbɛba bɛdan wo ka na deɛ waka bia no ɔbɛboaboa no na ɔde agu atifi agye sɛ bia woka sɛ papa by mistake makasa tia wo na me amahum mafiri makoma no mahunu sɛ woyɛ nipa na maka kyerɛ sɛ me de akyɛw na ma kyerɛ wo ade a wodi bɛdware saa for 7 days na saa nome no afiri wo so na wo ho atɔ afei deɛ woyɛ bia no ɛbɛyɛ yie anyɛ saa sika no bɛdane wo ka ɛbɛdan wo ka saa politicians a ɔmo solitaire me ɔmo atɔfɔm MPs asɔfoɔ akonfoɔ malamfoɔ ɔmo hu me ɔmo fi sɛ ɔmo hu small boy bi ana small match bi enti ɔmo be misbehave ɔmo be hu na sika no ate wɔn enti me ha me ho if you say me wo tumi a ɛwɔ aso ɛwɔ ano a ɛyɛ adwuma ma me saa mete nti saa enhyira no me pacho ɛwɔ hɔ wo ultimate blessing ultimate protection meti hoi sɛ obɛbɔ me dua sɛ obɛdome me sɛ obɛhyɛ kokoam akankye ato kosua ato pian ato tuo ubegu nsa deɛ wobɛyɛ me bia no wobɛto tukwe wobɛto agwalagwa deɛ wobɛyɛ me bia me pacho enye yie ɛbɛsa atɛne aba so because of saa tumi nti yɛfrɛ no mida keneget mida ɔsi Abraham deɛ ɔbɛdome me no deɛ ɔbɛdome wo Abraham no meso mɛdome no na deɛ ɔsɔre a ɔbɛbɔ odimpa sɛ Abraham nyankwadaa ɔpatafoɔ nyankwadaa no saa nipa no meso mɛma no nyankwa na wadi asase no mu nipa enti yɛwɔ nhyira wɔ hɔ yɛwɔ nhyira wɔ hɔ yɛwɔ nhyira wɔ hɔ yɛwɔ nhyira wɔ hɔ oh my goodness oh my goodness now sa level 6 yɛwɔ level 6 blessing na sa yeladim wei no sɛ Jacob tumfoɔ ɛde saa enhyira ne ma wo a deɛ tie ne sɛ wobɛka mapɔmma no ho na sɛ woba bɛka mapɔmma no ho a ɔma ɔsoro ɛne asase so ayɛyɛdie biara ɛmpa wo ho da deɛ bɛkyɛ ne wɔ soro biara no wobɛnya bi deɛ bɛkyɛ ne wɔ asase so ha biara wobɛnya bi ɛdi saa enhyira wei no ɛnyɛ nɔɔma enhyira na enhyira no
eba ne te se akwada, eba ne te se akwada. Sa enhyira no eno ye friend man child. Sa man child no so nyame ma obi a enhyira ne ba te se akwada. Na de tie ne se ade bi ebesi wo soro eni asase su bia no ubenya ochefa afiri unyame be hyira. Sa enhyira we na owura Yesu edi bi man asuafo. And you can kind the book of Revelation or say na eye David kuro foforo na ya chechere no ewo aponkese di mienu so ati ase ewo aponkese du mienu ena ewo enyina so du mienu pillars maako 12 na ohwe pillars no ho a eno na asuafo no edi egu ho. Enti saa enhyira we no yede mawa yede udi eye fapem esi onyankopon ahenni mu. Yede udi eye fapem edi si onyankopon ahenni mu. Na ebeye enhyira enuntina asuafo du mienu no omudi ebeye heaven enyina so no. Enuntina Abraham, all the 12 heaven gates omudi Abraham din ena atoto so no. Abraham ni din dumie heaven gate dumie no ni din ena deda so. Enunti na obi awu a ose me kɔ Abraham kukum. Obi obewu bia no ose wo kɔ Abraham kukum. Kramoni wu a okɔ Abraham kukum. Kristo ni wu a okɔ Abraham kukum. Konfo dunsini kura wu a ose okɔ Abraham kukum. Die ntia ose okɔ Abraham kukum no. Abraham din no aye nhyira. Eti ye di ni din aye akyekyeredie aye fapem ewo Awurade Nyankopɔn mu a ye di atu gate ya no. Enti se udru level 6 na udin abofo mpo di nidie ma. Abofo empo edi nidie ma. Na ye di udin eye fapem edi si Nyankopɔn ahenni. Na onye nipa ketwa da. Eti ye wo nhyira wo ho eburu nhyira so. Oh my goodness. Ye wo nhyira ewo ho aye de mawo ema obeye soronko ewo ade nyina mu. Oh, I love it. Blessed be unto him. What you say? Inti nhyira ho. Nhyira wo bibia mu. Yesu Kristo. Ye di nhyira etoso nsia ma no. Ye di nhyira ne ma no. Afi ye boni din ye di aye bibia wo soro. Sister, ye wo nhyira ho a ye betimi ama o secret. Na no na me ye ni o makituwa bi. Na me ye ni o makituwa bi na ose kofi. Omu bie nani. Ose kofi ba o se papa. Ade ma hu na no pai. Na me se dia o se on be fa me de me ko osoro. Na me kopie asodan bi mu. Asodan ye kakraka ye di gold na atumu nyina na. Asodan ne te se ewiase nyina ne kakraka. Na me hu enipa bebrebe. Enti omo na ejina ho nyina afa me hwe wo mo. Afa me hwese me tuma ni na papa ugina ho. Me hwese ugina payimpa nanim na ugina payimpa nanim a woni wudi nkomo. Na afa o hyase se wo tonyum na o tonyum ewo sa bia ye ho o tonyum afa mi jai enyum to on. Ho no hu opanyini bia ni trinwi fita na ne ho ofeyie no so sene ade nyina mu. Osi no hwese o sane ba obai na obebo ma beti
no share me de nam say no kwa wabua ni yie eye me 33rd gate 33rd path and sa me 33rd boat no ehun ne o ma na yegusu ayeye ne wo soro no emutumi na meje ba no enunti se odi awurade ho do hwe wo mu a onyame osiesie nipa wo sister yankopo osiesie nipa na omanipa ye fe pa yie yankopo osiesie nipa se wo se woni awurade be nante a ewo nokure mu nya azan mu a obesiesie opa obemo aye fefefe ewo ade nyina mu na bo se nyame wo ha mpa enti saa enhyira no so ewo ho saa enhyira no so ewo ho now saa enhyira we no enam se yedi udin eye aginaye wo nyame mu ninti no afei enyamefo no an se ye wo enyame bebre ne wo soro omu nyina omu panyini ene our father na afei enyame mu fo no enam se yedi wo ye aginaye na wo soro nti no enyamefo no epese ombeba be fa wo mu tirie enyamefo no beba be fa wo mu abawiase enam se yedi wa ye aginaye wo wiase ene osoro nti no na osoro adi ho adanse nti no enyamefo no pese ombefa wo mu ba enu nti na Yesu oye onyame prekope na obefa Mary mu bae no enu nti na Isaac obae no enu nti na Yesu ebae no ofa onipa mu ba me ye wo no efiri se na Mary na ni din aye fapem ewo soro mu soro enu nti na Isaac efa Abraham bae no efiri se na Abraham din awo osoro mu soro ya boni din ewo mapoma adwam enti wo se enyamefo no pese omo efa omu eba na ye wo omo ba asase we so omo timi tani be ye nipa na wawo omo enti ubetimi awu Yesu ubetimi awu opatafo ubetimi awu Yesu ubetimi awu opatafo e de ato asase we so enti sanete now yewo enhyira etosunsun e level 7 na saa enhyira we ne de mawa enam se ya bodi wo so e wo level 6 no na afei enyame no timi fa so ba ma wo mu nti no wo saa nipa no osoro ebo waba so na afei osoro ehu se oye omo yonko na oye omo afei osoro ene oto ensa didi na afei osoro edi enidie di mawo afei osoro mawo kwan se abofuo timi ne odi nkomo onu Jacob tumfuo timi ne odi nkomo osoro mawo kwan se enioma ahinta no yenna na di mfa nkyere wo efiri se o sefata etie wo enhyira nyame de mawo a osoro mu soro etwe wo ben wo mu na omuhu se wo ye omo yonko abra awurade di sa enhyira ni bi ma Mose no afei woni Mose ne didi Jacob tumfuo ni Mose ne didi afei na abofo no ebesra Mose abra wodi sa enhyira ni bi ma Enoch no na omo besra no wodi sa enhyira ni bi ma eye Abraham no na omo besra no omo ba ne nchen Jacob tumfuo abra okosai Sodom and Gomorrah kosuma eye empenfo aduonu na anum baako na oba Abraham ejina no wakwan
na ɔne ne di nkɔmmɔ na ɔne ne kɔ agreement saa enhyira no enti enye obia na ye qualified a owo enhyira se obetimi ne ɔbɔfoɔ adi nkɔmmɔ obetimi ne Jacob tumfoɔ ana ahohom bia ɛwɔ Nyankopɔn mu adi nkɔmmɔ enti na mumu bebree no ahohom bia enyi ne ho adi nkyerɛ wo no na emom mi wotumi se obi bɛmia metete no na metenetene na akwan na afei mede ne kɔma tumi na mede ne ma Jacob tumfoɔ afei ɔda ogwama ne betimi ne na bedi nkɔmmɔ agya ne betimi ne na bedi nkɔfo ɛsoro abɔfoɔ betimi ne na bedi nkɔmmɔ enti obi wɔ hɔ awo ɔbɛmia ɔse papa mahyase ehu nneɔma mehu nneɔma ɛboro soɔ mehu onyame ahohom mehu wei ade ntina na ɔma me nkyɛn na ɛte saa enti me wɔ safo a ɛnɛ ya me ne wo kase sɛ ne ya me kase me de wo honhom betimi akɔma agya na ɛnɛ ya me ɔpatafoɔ me ntwa ntoro nkyerɛ wo da ɛnɛ ya metimi de honhom ama agya no ɛnɛ ya metimi de honhom ama agya no ɛnɛ ya metimi abie wani ama saa connection no ɛnɛ ya I have that gift ɛyɛ nhyira yɛ de ama me ɛyɛ nhyira we ɛnyɛ animdwa ɛnyɛ ahantan ɛnyɛ bibia mo a mabɛn me paada no mo a mo bɛdi no korɛ sɛ ɔpatafoɔ ɛyɛ no korɛ papa betimi ayɛ ne sisi a ɔpatafoɔ betimi ayɛ ne sisi a obetimi abie wani abie waso akɔnɛte wa matumi sisi a ɛnyɛ 2 days asɛm ɛnyɛ 3 days asɛm instant sisi a na me de ama sisi a na ma yɛ ama na mabie gate ni portals ni nyina na ahohom ne ba wo nkyɛn ɛne udi nkɔmmɔ tama me was it me yɛ ma boys no me yɛ bi ma ladies ni ade na wo na ahohom ne ba saa na ɔmo di nkɔmmɔ abɔfoɔ no ɔmo ba saa severally bebre hwɛ me ɔmo bɛka no korɛ sɛ yɛ no korɛ we nko ade ɛyɛ no korɛ just like that within twinkle of an eye no ma yɛ ama nti saa tumi obi wɔ ha oni bi obi wɔ hɔ a uni saa tumi no ba me yɛ de ama me ɛyɛ nhyira yɛ de ama me nhyira Jacob tumfoɔ de ama me a ekura me pa me yɛ ama me pa me nyɛ ma oh my goodness now let's see something. Numbers chapter 12 verse 6 it reads, and I read, if there is a prophet among you, I the Lord do make myself known to him in vision, I speak with him in a dream. So these were some of the things. But this one there, face to face, you promote to. Yeah. And found so you gamma mofu, Debbie, me found say we gamma mofu, me found say, oh, wabusi and fokra and pewasem. Huh? Memfa wo se wabusuafo mpe wasem memfa wo se wabusuafo yi wutwetwene memfa wo se yesi we de wo mpena ene ya me kase mema o divine connection ene ya me de bema o na wo ni wadi nkomo 24/7 me ya me eyeki. Now this is it. Ezekiel chapter 1 verse number 1 it reads, in the 30th year, in the 4th month, on the 5th day of the month, as I was among the exiles by the river Chabar, the heavens were opened and I saw visions of God. Now, the heavens were open unto the prophet Ezekiel. Why didn't it open to every prophet but Ezekiel alone? Ask yourself those questions. Adentina odifo Ezekiel osuru bieye man tumi aburu tumi suna osoro ne di nkomo eye tumi minia ye de bema yemfa mo eye nhyira onyankopon de ma wa promote ama wo oso abehunu say yes oso ni empanfo a wo osoro timi di nkomo oh radi nyame mu odese. Now say you were 8 blessing sa enhyira we no you were enhyira sa enhyira we no ye de mawa
orenka owuo nhwe da si yɛde ma wa orenka owuo nhwe da ɛno na ɛyɛ the blessings of resurrection and eternal life. Saa enhyira we Jacob tumfo ne de ma wa orenka owuo nhwe da. Ɔde ma ɔba no, ɔde ma Ezekiel, ɔde ma Enoch, ɔde ma Jeremiah, ɔde ma Moses. Enti wu owuo paa deɛ orenka bi nhwɛ. Saa owuo na yɛka no ɛyɛ owu mprenu a ɛba emu nhyira ɛna tumi a ɛburu tumi so. Saa tumi we level 8 no afei wotumi yɛ nsɛnkyerɛnne, wotumi yɛ anwanwadeɛ, adeɛ bia ɛwo wɔ nipa abrabom bia no wobɛtumi ahyɛ nkɔm agu so ama saa adeɛ no aba nkwam. Wobɛtumi akasa ma nsɛnkyerɛnne asi. ɛno yɛ level 8. afei wobɛdane ɛbɛyɛ tumidie wɔ wiase. wodane bɛyɛ tumidie, wodane bɛyɛ tumidie. wo nipa korɔ no si yɛde saa nhyira wei ma wa wodane bɛyɛ tumidie ɛbɛtena wiase. na wokasa tumi, wodidi tumi. na owuo mpo suro, owuo suro ɛfiri sɛ wahunu agya no na wahunu han no na wabɛyɛ han si wiase. ɛhan a ɛnkwa firi wo mu ba ɛyɛ nhyira Awurade de ma nipa. obi wɔ hɔ a wote wɔ nyina wawu, yɛwɔ obi wɔ hɔ a wawu na wonam, yɛwɔ asɔfoɔ no bi wɔ hɔ a wawu, yɛwɔ nsɛmpakafoɔ no bi wɔ hɔ a wawu. Munni nkwagye wɔ Awurade mu, mo nenam saa just like that. Eti obi wɔ hɔ a gye sɛ wo srɛ ma no na wode ama no. na mepa akyɛw sɛ yɛ nokorɛ sɛ owu sɔre yɛ tumi no a etimi yɛ nsɛnkyerɛ no sɛ sɔfo no ɔwɔ bi a ɛnka adenti na ɔyɛ fake miracles, adenti na ɔyɛ ɔma fake prophecy, adenti na mo a mohwɛ mu munim asɔfo a ɔmo yɛ azan paa, ɔmo yɛ nsɛnkyerɛne a ɔmo boa, ɔmo yɛ nhyehyɛ ho atua nipa ka. ɛyɛ nokwasɛm sɛ Yesu Kristo wu sɔre yɛ tumi na ɛyɛ nsɛnkyerɛne, ɛma abubuafoɔ sɔre, ɛma nifurafoɔ ani te, ɛma deɛ ni hɔ ba na ɛma deɛ ɔhɔ kɔ no sɛ yɛampa sɛ ebi kura wa adenti na nka wɔyɛ azan. eti nipa bebree ɔmo ni bi saa nhyira no wonya nyaayɛ. yɛmom sɛ wonya saa nhyira no deɛ a wobɛyɛ tumidifoɔ na wotumi hyɛ deɛ ni hɔ ma ne ba, na wotumi hyɛ deɛ wɔ hɔ so ma ne kɔ. Jacob tumfoɔ ɛde dom me so many years ni me nsɛe ne da. nti metumi ahyɛ deɛ wɔ hɔ ama na kɔ na deɛ ni hɔ so aba. ne nyinaa yɛ saa tumi wei ntia. nti owura Nyankopɔn tumi hyira wo ɛma wo tumidie mu tumidie, ahoɔden mu ahoɔden, ɛboro ahoɔden so. na wo kasa adanseɛ si, wo kasa ɔsoro ntumi nyina no. ɔsoro gye sɛ ɔmo bua wo anyɛ saa ɔmo ho ntɔ ɔmo da. saa tumi ni wɔ hɔ. nti obi wɔ hɔ a wontumi nyɛ nsɛnkyerɛnne, wontumi nyɛ hwee. owu sɔre yɛ tumi no ɛnyɛ nyane wo. onipa bi a owu sɔre yɛ tumi bɛwura ne mu bia no ɛyɛ Yesu Kristo owu sɔre yɛ tumi no ɛnyɛ wura wo mu a woyɛ akwala, woyɛ panyini, woyɛ kɔmfoɔ, woyɛ nsanomfoɔ, woyɛ dwamammɔfoɔ, woyɛ hwan wobɛtumi ayɛ nsɛnkyerɛnne no. ɛfiri saa da no kɔ wokasa nsɛnkyerɛnne bɛdi akyiri. owu sɔre yɛ tumi no yɛamfa nto hɔ ama sɔfoɔ, yɛamfa nto hɔ ama odiifoɔ, yɛamfa nto hɔ ama ekuo bi. na mmom yɛde to hɔ ma wɔn a wɔayɛ wɔn akoma ready. yɛde to hɔ ma obi a n'akoma ayɛ ready. nti level 8 no saa na tie. now listen to it. Daniel chapter 12 verse 2. Also, and many of those who sleep in the dust of the earth shall awake, some to everlasting life, and some to shame and everlasting contempt.
It is our everlasting life we know. Da enkwa no obi wo ha oni sa nhyira no areho. Now listen to this. The blessing of resurrection is the crown of all blessing. It involves the reuniting of body and soul after they have been separated for thousands of years. The body which was dust become like the body of Adam before the sin, luminous, incorruptible, eternal. The soul which was purified in Gehenna shines with the light of the crown. This blessing is not given lightly. It is the reward for those who keep the covenant with all their heart, soul, and might. We ya pamunin shira de ma omo a omo dije kontumfo achi owu sori yetumi e ba so a unim de obeye. Owu sori yetumi ba so a sister unim de obeye o. Enka de we a wo si tete no na wo ha no so owu sori yetumi ba so a sa ne man nyina over the bar. To be ha sa enhyira we ni unibi obi ha sa enhyira we ni unibi. Now this is it. I say, therefore prophesy and say to them, that says the Lord God. Ezekiel 37 verse 12 to 14. Behold, I will open your graves and cause you to come out of your graves, my people, and I will bring you into the land of Israel. I'll put my spirit in you, and you shall live, and I'll place you in your land. Meshel me home, aman home about so. Na die ewu wo abrabom bia ebe nyane. Usika sema ewu wapomudin ewu. U kidney failure, u diabetes, u asthma. Yare bia wo mu biala. Usori etumi ni bowura umu a ade bia ase bia no ebesa bankwam na ahyewrade animonyam adwuma na awuo no usori ani bowura ho adwuma ne besa nyane adwuma ne be gidi na adwuma na aye nhyira. Level 8 blessing, a high blessing, a young koran nhyira, a high blessing. Hey. Now we have the level 9, which is the unitive blessing, the Yukud Kilali. We call it the Yukud Kilali, the Yukud Kilali, or the Yukud Kilali. We call it the unitive blessing. This is the level where when you get to this level, the soul becomes a throne for the divine presence. That is why he said, I will dwell in them. Sa enshira etwatwo we no. Se unya sa enshira we ya. Afei Jacob tumfo de na ponwa na konya no ode besi mu. Na umu ebeye onu Jacob tumfo ne tena be. Na nam se ni mu wabe abe Jacob tumfo tena be enti no. Akonya ne dane ma obeye nyame. Akonya no odane, akonya ne dane ma obeye nyame. Na se obeye nyame a enyoma mienu ene sesa wo ho. Abra se uduru sa high ranking level we are. Uduru ha akonya ne dane. Na aferu nim de obeye. You will not become a carrier of blessing again. You will never become a carrier of blessings. You will never channel blessings again. Say on say, obi timika say Ewurade ehira me. Ye wo Ewurade ehira me. Ene ye wo mi kura nhira. Ena me wo mi ye nhira. Tie ni. Ewurade ehira me. Ye hira me. Mi kura nhira. Ena me ye nhira. Sa nyema miensa we ensonso ye dem.
Awurade ahyira means you are a carrier of blessing. Who carry inshira. And inshira mabobo now from level 1 up to 80. Nina. And now level 0 degree no. And now shifa level nina deba 80 no. Ukura sa inshira nina. Into ukura sa inshira no. Afe through level 9 hano. Sa inshira we no. Enam si yedi Jacob tumfo no. Na benya no abesi umu. Na umu ana urade honhom tena. Anopa wie anwumere nti no mepache unkura nhyira biem na mom ubeye nhyira ase ne sen. Now let me tell you this is it. Now this blessing is not received, it is attained. Now this is what happened after you have attained the 9th blessing. This is what happened. It transforms the recipient from a vessel or a blessing into a source of blessing for others. Why? The person becomes a channel through which divine light flows into the world. Inti afei osisa free enhyira na ekura wo e ma wo bedane be ye enhyira. Enti me ye enhyira e na enhyira di machi me kura enhyira e different. Enhyira means you are an ultimate source. You become the ultimate source. Anything I meet me catching, I will say, my bomb means you. It is autism. I can't maybe say, my bomb means you. Me bacho me nkura nhyira. Me the source of blessing. Me nkura nhyira. Me a source of blessing. The more you get closer to me, the more you become happy. The more you enjoy life, the more doors will open for you. But when you get closer to me, and then you have wicked intention, the more the throne will torment you, depending on your motive and the sort of mentality that you use to get closer to me. Anything I'm ready, me catch and say my bomb is you. It is a word you say a hantan kasa. Enya hantan kasa ma bomi nsuo if you say my mama ho kwan ama abanya no abesi mi mu enti mi mu aye urade tena be afa me nkura nhyira biem na afa ma ye nhyira me ye nhyira so de a ene me ya ade nyina firi agani mu enu ntina ya mitimi kasa me pa me hyira me pa me nhyira no ade ntina me nkasa me pa mema urade hyira no ma ye nhyira. And whatever that I say it on behalf of the throne. I say it on behalf of the one who sits on the throne. I say it on the behalf of those who surround the throne. A higher level blessing. A higher level blessing. A yinshira yemfa many pa just like that. And you think Yesu catch it all say, Oba me de oboni acho. Yesu catch it all. Or say Oba me de oboni acho. A dear to me na Yesu wa otibi di boniche. If you say him say, a radim kuan de boniche. Na then Yesu cast what de boniache. Yesu timi kasa because now ye inshira. Yesu ye inshira. Yesu onkura nshira. Nemum oye inshira. Yesu ye inshira. Anything or catch there, Aquana no saying, I say me Anderson, or say a net day, or become a whole paradisi. A dear to me, yes, you are, or Tibet do will be called heaven just like that. On Unquaway and wine. See, net they will become whole paradisi. The senior comment become a onyanko. Me mamma quine, Bonibia, why you be a shegu, Babamam, Adentia. If you say, or say, now a Johnny demon am a buy, yes, you say, a Johnny demon tino or buy. Nti sɛ agya ne di mu nti na baayɛ de a ɛne na agya na konya no ɛho ahoɔden wɔ ne mu ɛno nti wɔyɛ ade nyinaa ɛwɔ na agya di ne mu meyɛ ma adeɛ nyinaa wɔ ma agya di ne mu mehyira wo a mehyira wo menhyira wo a menhyira wo yɛwɔ asɔfoɔ ni bi a wodi wɔn akyi a ɛbɛka wo pieto ɛne wo brezia baako woahwɛ yɛ koraa wo brezia no bɛsa abɔ akyire pɔ
udi agora wo underwear no kura obepam underwear ayepam what be that udi agora obepam opieto udi agora opieto no ano elastic ni nyina beyi into wa wo sha pant na ewrowro adentia enwosra no ewu the unction there is dead. Anointing no awu enti anointing no intimi sesa ni pabrabo. Oh. Oh. Me pacho makraw bia na want me nka biom kura ugidie mu na ba Awurade na ewo nioma bibra Nyankopɔ betimi di ahyiraw aka enhyira no maako 3 enhyira no baako 3 eno de men kan kyerɛw sa enhyira no mpacho me mfa mawo eno de me amedia me de bema divine destiny clan for di nyame nhyira ho ate ensem bi wo ho na Yesu kan ya Farisifo na antiase na omufi se Yesu ye hantan na Yesu muade uduru level 3 a me pacho level 9 a ontomra de ntia level 9 no ontomra no emra bia nkyekere obiem level 9 entina na Yesu homeda ewo se Yesu home no na homeda no Yesu nam abrofuom na Yesu ye adwuma na Yesu sayare adentia homeda bia nkyekere o level 9 homeda nkyekere obi a o hwe mi bia no me ka kire wo se so wonya 90 years o 60 years de wa ye bia Awurade betimi agye Awurade betimi amwa ye nhyira he ma me ka se nkyero unim se Moses before say Awurade be frɛ Moses no wakum nipa ana me ma quotation before say Awurade be frɛ Moses no wakum nipa enso Awurade anhwɛ ne nipa kum ni so nanso nam say Moses nya akoma say Awurade me do na me di wachi no Awurade de saa mfomso no kyɛ no eno nkyerɛ sɛ obetimi akokum nipa nanso de wa ye bia no Awurade betimi di akyɛw na Awurade amoa bɛn no Moses onya 40 years ansa na Awurade twe na bɛn no me pa kyɛw na me betimi atwe wa bɛn no na me betimi atwe wa bɛn e wa ade nyinaa mu Awurade betimi aye bibia o na we free odifo ne efre ne ana no odifo ba na me pa kyɛw obɔ mpa ye hyira Yesu tie odifo ba na obo empa ye hyira Yesu me pa cho yere fi na na wanya 84 years me pa cho wanya 84 years enso se na Awurade hyira won so entidie na kire se wo nyame ntimi hyira Awurade betimi hyira wo misra wo fa Awurade wate be Awurade ma wo kon no Awurade na o ma kon do Awurade a me hye wo bo se Awurade beti nanim akyerɛw na abɔnefo nsusu ye nyinaa bɛyɛ kwa Awurade mfa nkyɛw ade bia wo ye atwam bia Awurade mfa nkyɛw ohu mmɔbɔ nkae ye nyinaa obi anu a ɔtene me OPATAFUOR mentini o me stubborn pa hu mi saa no mentene enso Awurade dɔ me ɔdɔ me saa he Awurade dɔ me pa saa so na Awurade dɔ sɛ de wotie bia ɔdɔ hwɛ Yesu hwɛ otumfo na kyira kwan ibe wie na si wie Awurade ma wo nhyira eburu nhyira so bye bye.